Afade a who say e koso ye fe ne nkonson krobia ene man bia won nkonson se wuafo jaachefo pramsofo wonmo nkonson no ese eno ena ne ye boy we ye Sawuahene ena wo ba eye dwumadi na se a ye bo nkonson wotena pake me e maremfi se wo mo bo nkonson fo no so ye from se asakrafo nti na Jubilee Park enya semketwa eye abakwasem amamre ene amane ne ye ka boma ye de brem
enti arefo enne nya sempetwa kra Sawuahene ena ne nkonson abo agu a wode abepiem no wei eye Oheneba achempemhene adusipoku eno no achempemhene adusipoku e ma revi se ono aye Oheneba na asante amamre ene amane mu no ono nko a ene Ohene a oba asante mantem hanma e wosade ni na asi okrowie ene obrawe nwoma sopim so otumfo se tutu bosumi bia anyehwe okosra ne baako ewo ne fie a eno ewo edum enu nti ono so ho abakwasem no na oye obi a sabe ne hu so ehia Ohene yie pa enu nti amamre mu no se Ohene etisimpie so ana adwumadie bi na se Ohene entimi ama ana osore a ono ene Hiahene ono mu tinetina mu ede masante hene a sabe ekronto tumi a ekura Oheneba achempemhene e wasante mantema na enye ketwa wono so ena ye bobi didi na chini Arafo na chese eno ene yedi kaka chemse amamre amane abakwasem ne atesem ene e kan bomu e wo Dr. Boakye Dankwah na yi yase woye osomfo a wasoma asante na yi pa oyodiefo a na oye nkasemu adura waben yi a odane tuwe tinya wanwa se ne opinso adaruma asante man anu akukudama hemfo a omudi mu wo musipisita wo nuado omani akyire mu ahanoma wo no beheno ma beboa mare mfi se Oheneba edisipoku achempemhene sabi ogonto no so ketidom feku a ewa asante mantem ha chidom feku nko a na feku a yebetini agina so ne simpi esinita akase eye feku a nam se wono na wono bo Ohene ne chidom e kase chidom a Ohene tenase a ana ba bi okobia wono no mu di na chipe na sabi ogonto yentimi nkofa obi enti no wo mu hia pa enti akoye Ohene nannanom enuanom emma a wono ben Ohene pa wono ena wono ewo na chintinye nwanwa se mpempi no obehu sesa ahemfo etitiri wono eka feku a ye frene se chidom efeku ho enti ana ye beka se eye chidom feku no womu ena womu anya pa sanse ne wono ne doso wa haye pa obeka achempemhene obeka Hiahene obeka Sawuahene obeka Achiaa ene wono nyina ne womu ka ho nyina no abomu biaba ewum se ye wo feku no bi maako bi a wono so abefra mu die yanso nam se ne dodo na ene ye chidom ntino ene ye gina so a ye ka ne se abusia na chese eno no Oheneba edusipoku achempemhene ono ena nkakra Jubilee Paakye ewo kumase asante mantem hanmo eho waduru owuram kura awia anesa wo konaje ono so akwa tenase na ema refi se yehu se apatrapa oba panyini ono so eka ho patrapa ba panyini o kana patrapa hema onye mfonso enso amamre mu no apatrapa ba panyini esanse ono so ena oye Oheneba sabi ye beka se Ghana asante mantem hanyina no o wa akonya Oheneba a wo akonya ono ne oba a wo ne ho abakwasem emu do emu piye pa
tie kana ye kyire mu adankyem mena so eye Oheneba eye Achiaa panyini ono ena ne dia a otumfo ede ema no kyire otumfo osei tutu yakana nkyem na so amamre ane ho abakwasem ya kyire mu kwan ye fa so ema konfo anochi ekoyi adankyem a na wonu kegitia na enunti enipa twam oni enyina hotiawa edi kegitia na se kyire yaye ema wokọ ya de kọ uko prisons wonu me bi afie na ni mu asantema no oyire pa honu no na oduru honu no opai fomo na wode adankyem no egu mu na okofre otumfo osei tutu odi kanye ema odi na kutwawisi ahini eni santem beku ye sa na osaye nkonwa aka atumu ama wo makasa eni ahade ye be frɛ no adankyem mena so eno nti ba bia obi gina obo dawuro na wote abo bi so no ɛhɔ edi ye adankyem mena so adankyem mena no eye Achiaa panyini ɛhɔ edi ma no eno nti Ohene ba Achiaa panyini eno be ko di Ohene wo remo ano waye resi amoe eno waye bra behwe umba eye nwumo a isuaye na nwunkrofo wono bo no mo ede ema Ohene ba Achiaa panyini a wono eye apatrapa eba panyini nti wono so ye hu se odi yewura atempemhene edisi beko odi ne nkyanye na sebe wabɔ ko gyamu wotu oguso atwa dance nkran ya wode ade kokko ede abɔ tim nti wohwa ba bia tinye ni ekura no na se ekura obi no wogina ho pɛ a wodi ho a ono so ho abakwasem kakra no wodi nyansapo akyinku ade a ye kan yi enye wade foforo na nso afei no wate a wode follow ye page no na hya ase na koso ne maka nyina be ho abakwasem ne kwan ya kagiti afa so ba ye edum pampa no kra ye de nya pampa ye kunya aye denkyem na so ha Ohene ba Achiaa panyini ono ankasa ni onie ono ena abokɔ binimu a wode ko gyan bi aboniti no ono eno no abusuafo na kyese eno no Sawuahene eno no wono na wanya aba betena se dada no Ohene ba adusipoku achempemhene ono so ena wote wosiesie ni chidomfo ni nyina yeka se wo nyina abebuma aba betena fa kwa enya asem ke 20 kwa mfie na hu mpanyimfo atise ya ema no enye onwanwa no ha Achiaa panyini nso nie Ohene ba Achiaa panyini oba ho fefo ono so ena wote ho na mfo nyina ba no wei eye Hiahene nso ho abakwasem de eche ekure yi ye kase ye kan ebre ma ye kwan sanse ebre mu ye din pa no Hiahene ena wotam ye de kon si no kon so ema woti abrimuo na okoje asante agapade ana ayere nyina ede baaye ema remfi se Hiahene akonwa kan konwa komfo anoche eje ye na ode ma asante man no ya nwade ma depi mu no abra obi sa asante hene otumfo se tutu a wo bo ama wone obiri komfo anoche chicha asante man se onye ni doba ohia na pa eno na sa atem na ye sabin kuma ene sabin panyini na emumu yi sabin kuma se ono ene ne ba ne ho hia nti arafo na kyese enne se de mekan na bakwasem ne amamre atetesem eni nyina aka ho ene ye de ebremu ewo Dr. Boakye Dankwah na yi ase afei ena ye hu se gyache hini ni no gyache amoaten ono so na nifo nyini ba asisi ya na afei ene ye hu se abusua no emma no ono ato santene na yewura chempemhene ene ba bia ahemfo no abo ademu Sawuahene gyache hini beka se chidomfeku no ono abo atem ene ayi no enya asem ketwa yaka chem se Dr. Boakye Dankwah na oyodruyefo a wabe dokotani broni beka no
no na ɔyɛ nnompemu adwuma yie pa ɛnam so ma din a wadeɛ ɛwɔ asante mantam ne Ghana ha no yɛbɔ ne din a yɛsɛ akwadaa ya wɔn foforo ɛna ɔnte sɛ din ne da wɔn na adane ato yɛ ɛnam sae no so na ama adehyeɛ abrempɔn akukudam enintin ɛne atwetwe wuro ɛnamfoɔ adehyeɛ busua nyinaa abɛka abɔ adeɛ mu ɛwɔ Kumasi Jubilee Park ya no ma sɛbe yɛhyɛ saa afɛn na yɛayɛ ɛyi na yɛde agya no kwan kama ɛma revi sɛ asante amammerɛ ne amanneɛ mu no yɛfa sɛbe obi a watoa nananom wɔnsia bi fra ne ntoma mu ɛwɔ tenten mu wɔtwa n'ani ahwɛ dan ne kwankwagya no yɛmfɛ de agro sante asante agidi sɛ ekuro foforɔ wɔ hɔnom a sɛ nipa no wɔtu kwan yɛ no akɔ bɔ ne bra ɛno ntin sɛ wɔdan to a ɛmfa wo ne sɛ ne tie biara no wɔse yɛ na kwankwagya no ma ne yɛfɛ na yɛ akɔ no wɔkɔ a wabɔ amanneɛ a ɛsɛ fata ntin yɛ wanwa sɛ wɔbɛte ɛwɔ akamfo ntitira asantefoɔ yi ase sɛ me discuss de ma wodu kwa ma de atonsuo na ade anom fa we fa yɛ ahyɛntiadeɛ na fa kɔ ne adesidi ahodoɔ a yɛde ɛka ho ne nyinaa ɛkyerɛ kuro foforɔ a ɛso sɛ otu kwan akɔso akɔbɔ ne bra ɛwɔ ɛkɔ no
we are so intimate and shine frank. Why are many as an effort and tea and TV? Tell them by our Oheneba. What are my years in so soon and see us saying now so. We saw the fight your months, our money and oil. Now, see, you will say, what try one program with me? A young from one seven so for man. That you will go 2 4 to cause something walk us on. You will see the mass. So let's have a Dawoma. You would say about Oheneba and Achiaa permanent. What did you have in our swati? Michama now probably have more personal and Asante man in Tina Migina. Etabia and Oheneba in Yanum and the Madi Crafo. Emma, now Master Play. So no Nana, Dr. Boakye Dankwah, what you have by. And I know you are the blue batch there, beer, Namamra. Now my baby done, I do by. What I say, I want to obey and no theater. Well, when you say, Oheneba was to ride your romance, Asante Mamre and Roye. To assure you and play up him, a jump for me at the first Ramada. No more sound to Mano. They say, Yamia don't know Oheneba, a child called Bana, the action in a group Juala. Yes, you obey us to be Abraham and Shine for the father to name them. Then I have a buy and a grocery. I was young for nature say, and Asante Mai Achiaa do, Asante Ahimfo, Asante watch the door at the Achiaa doctor, watch it down. Wait, let's say, so Bana Basuma Sante Mai, now soon year. Sebi Kroto, what done it to her? You jaw quang papa so. Tenanya Mama, Apatra, Pauba, Penny, Aheneba, Champini, Hiahene, Sawuahene, Achiaa, Mourn, any Ahimfo who do a woman in our Cambo, one mother, Ama Dr. Boakye, a year Dankwah, Nay, Yaye, Amana Yakono, a fee, and you send none more one more a buyer, a 2 a po, now one more for fracture, one more Appiah, and it's in a ha, and I. Afi na won matata mapake mu a won mu ejintia we Sawuahene a sa obaye na ye bon konson edi nechi no se de ni echi mu wo mu nyina eye chidom feku a ya kire mu de a kire mu wo mu dwuma de titiro a wo mu di ebo ohen chidom won mo hwe se ohene se de kronto di entimi ento no eduru de adina wo mu bitimi di wonu nti e de je akirema enu nti e na ye ne ma wo fa asenom ne nanam wo mu a won mo ben ohene e na sebe won mo ka eku a ye fa nse chidom efeku no we so eye achempemhene wono so e na yaso ana wo sori e de efi dwumadi na se no enu nti se wo hwe chidom feku na ankasa sebe konto ahimfo wo mu no enye ketwa kra akase ekukudam omu mchimi bopew wo nyina ekafeku no Arefo na chese afedie de okoma ejea ene ome achempemhene ena nkakra wako aba na wasa Achiaa afedie otu apo na wafi dwumadi no asem nti ene sede de bramo no Dr. Boakye Dankwah a wodane eto yefra ne ntuma botintin mu no ene
ena asanteman ebeka nsa asanteman nyina Oheneba Chempemhene Hiahene apatrapa oba panyini teze ayemfo eba nya asem keto gyache sewua wonu nyina edomo no nyam ebetete wo mo ba yeso obia wa abakwasem okomi ankasa me krom gyache hini se ya eho ena otumfo papa ofiri otumfo papa ene ne prekopa se bo no so pia nya asem keto no kura ya esa yotumfo Achiaa me epanyini a chese onye nipa keto wo ho nti ene no edomo on ba ye no keto bia ni ho a ewom Nyansapo yebehwe na yegyina no so na amamra ni amane a tetesem ene abakwasem a efa Dr. Boakye Dankwah na yehunu yede esi hanom okurani no eni wono ugina ho a wohwe na edum ba wa mom nyina bye bye na ni matini akonka na ha ene yedimu si na ya story so yamamu nyina mo ene hwa awodi ahene wa subscribe share like na po adwenche eto asezan se we ya mamra wo sie ni amma wo mo wo echichi ene menche nyina wo nya bi hwe no munya bi etie midin ene ebusu apani onsu eduomi